semi break enka and the experience be are also the call even the true by be in drivers it means very break but yeah the GS we don't use break no after you preoccupy now also the GS and etimi adudu emika o de kono ano enti e besre wo mu o pia bontia saa nyema ni nyina na also check ehun se bibia ye adwuma kama na ankofa oyene ama enti minia yɛno na kakra meka ɛwɔ ɛho no ɛna ɔdɛndɛn san kan ɛyɛ punishment a yɛyi firi hɔ a ɛnɛ ama nkura no ayɛ asoɔden na yɛti sɛ ne deɛ na ɔsɛ mede ma no tum kakra ɛwɔ hɔ nom wohwɛ a ɛnɛ nkura no aba no ɛnyɛ ɛsi sɛsi a me ne woka sɛ ɛnora dua toa ase senior high nkura bi firi toa ase ɔmu wie baabi a mekyerɛ adeɛ no ɔmo firi toa ase ɔmo kɔ sukuu ɔtɔ so ɔmo form 1 foɔ ɛne seniors form 3 foɔ akontɔkɔ ama baako ɔmo awɔ baako sekan ɔmo de apaso awɔ no ama ɔmo de ne ba hospital na so like police foɔ ɛnsa timi ɛso ɔmo mu a me free I'll go there and find out sɛ boys bi ɔmo wɔ kurom ɔno nkwa sɛbi ɔmo ha adwene paa na ɔmo gye ɛsɛ so nyinaa na ɔmo ha adwene debi etu ɔmo fo na ɔmo mfa if saa ɔmo a yɛka ɔmo asɛm no ɛyɛ involve a yɛbɛsrɛ nkawe divisional commander ma ɔmo panyin biara ɛmtutuntuma ɛnguso ɛma hɔ nom ɔmfa mmerɛ a ɔsɛ ɔde di saa mmeranteɛ no ɛnfa ni wɔ mu because nneɛma a ɛkɔ so ɛwɔ to ase ne nkawe no ano ɔden ɛyɛ school sɛm no sese no yɛhwɛ yɛ minister sese wɔde aba menam nim sɛ ɔde de bɛka ho asɛm na kam de ne video no kora ba ɛma ɛbɔ ma amanfoɔ nyinaa tie wɔte sese akora yɛ adeɛ na ɔsɛ na hawa yina di punishment bi ɔsɔ de man bia fama no sɛ yɛde saa mmara no ba a ɛbɛboa yɛ ne ama yɛ mma ɛtete wɔ mu no sese na ba sɛ akora no office school ne hia na woyi na adi ɛbɛha no ɛnti ne behavior bi a ɔde bɛba school mu bia no ɔbɛyɛ sɛ ɛbɛyɛ kama ɔmo yɛ basabasa ɛwɔ school mu wɔ no ɛnti yɛbɛbɔ yɛwura minister aba so paa sɛ ɔde saa mmara no ba na ɔde saa mmara no ba na metu ahyɛdefoɔ nso fo sɛ mmara no ɔde ba sɛ yɛmpa no hyɛ nkura no yɛnyi wɔn adi no ma yɛn nso yɛmfa mmara no nhyɛ yɛn nsam a punishment bi wɔ hɔ a wɔahu sɛ akora no bɛbo no na ne ho nyinaa paapae na n'akyi abiabia mogya ne ade yɛn nso so ɔde aba no na tiyafoɔ no so yɛn nso yɛnhwɛ yɛn ho yie sɛ yɛmfa saa mmara no nhyɛ yɛn nsam na yɛmfa nyɛ adeɛ ɛbɛmena aboro so ama yɛn nso yɛakɔ akɔnya amane me nua mekɔ no na ɛyɛ atwoma mponua meka ne mprɛnsa ɔduru kwan mfimfini a ɛkwan no ɛda ɔnsa nifa so no woyɛ adu kotokuo mu hɔ na ɔfe na ɛda hɔ no na bridge no yɛ nyinaa yɛhu deɛ yɛyɛ MPP berɛ so yɛ kankankankankankan bridge yɛ a ɛwɔ hɔ no meyɛ ho story yɛ regional minister kwan finfin kotokuo bridge no meka yɛ no na nkurɔfoɔ bɛhu yɛn nɛnɛ nkurɔfoɔ gyina so a ɔmo bose no so wɔn nso ɔmo bose within 3 months aban yi de awie yɛbɛbɔ aban no aba so na ayɛ death track ama timamufoɔ a ɛfiri kotokuo mu ɔmo nante a na sɛ kaa fa so ɔmo awie wei yɛ no wei yɛ bridge na sɛ kaa bɛtumi abɛfoa so within 3 months ɛna ɔmo na wɔsɛ nkamede old ayi no ɛba na nkɛde compare a ɔmo foot bridge ɔmo yɛ ma ɔmo nkyɛn no yɛno koraa ɛgu but ɔmo 3 months ɛne sɛ 3 months no ɔmo de aduru hɔ sɛ yɛbɛtumi abɔ voice na ma amanfoɔ atie a yɛntie nsɛm a nkurɔfoɔ ɛka hɔ ɛne anigye a ɔmo de ɛwɔ mu ɛwɔ hɔ nom a masa na ɛyɛ anigye sɛm yɛbɛbɔ yɛ regional minister aba so wayɛ adeɛ upon all wayɛ adeɛ abasobɔdeɛ sɛ no bridge na ayɛ owu atwedeɛ memetaa kɔ hɔ nti na menam so bi ɛnɛ bridge no mu ayɛ ne hyerɛn a ɛda hɔ a ɛyɛ no na kyerɛ sɛ aban no abɔ adwuma ɛwɔ hɔ ama ɛyɛ atwoma mponua me na meka yɛwura sama ɔsɛ mensa ɔbɔ one pɛ ɛna ɔbaa hɔ yɛne aban bɛkasa da biara na ɔno aboa sɛ kwame asɛm a ɛka saa bridge ho asɛm na ɔsu sɛ kyerɛ ɛbaeɛ ɔno nso ɔka biara ɛnɛ ne pɛn so na ɔsu sɛ kyerɛ ɔno nso ɛne regional minister MP ɔwɔ hɔ no ɔne regional minister aka ho abɔ mu a ɛne
ɛyɛ mpanimfoɔ NDC foɔ mpanimfoɔ etimi ayɛ bridge ni sɛ enu eti na abasobɔdeɛ ɛna yɛde ma yɛwura regional minister ɛne aban ne nyinaa sɛ wɔn atimi ayɛ saa kotoko bridge no ɛde ɛwura bɛn mɛ da asepa anɔpɛ yi quickly de ma mi nwura mu wɔ nkrataa mu nsɛm mu na ntɛntɛntɛntɛntɛn mɛ yɛ mi discussion na bibi a etimi nkɔ so ɔdɛdɛ tisi fɔm yɛn kɔ mɛ tiɛsi fɔm baransa mɛ tiɛsi fɔm so wɔte sɛ Swaziland ɔhene no ɔba ha na ɔmo kan se bi na asɛm no mɛ deɛ mɛ no ɔmo nya adwene sɛ ɔba ne yere na ɔde ɔmo aba no ɛyɛ tabu sɛ ɔbɛhwɛ ne yere no ɔmo anim sɛ na sɛ saa tabu deɛ yɛn ka ho tabu tiɛ deɛ bɛhwɛ bi ewu kɔhwɛ ɔmo nso deɛ ɛfɛ deɛ adeɛ tabu sɛ ɔbɛhwɛ ɔmo anim okay yɛnkɔ yɛbɛkɔ yɛnkɔ sɛ yɛaba no so ne yɛaba eti no atiefoɔ saa bere yɛ afei ane yɛduru ɛyɛ kowa krataa no otie bɛka wɔn a wɔde abɛba mmɔntene soɔ no no ɛna yɛsɛm no afei deɛ ɛsɛ sɛ wotie na deɛ ɛsɛ sɛ wohwɛ ne nyinaa so yɛde abrɛ wo ɛwɔ Katakyie 90.9 FM anaasɛ Katakyie FM TV na kowa krataa ba mmɔntene soɔ no deɛ mede ɛhyɛ aseɛ with mima 7i ɔdɛndɛ plus A1 ɔwɔ ha wɔyɛ yɛde brɛ mo na deɛ di kan yɛ daily graphic kowa krataa no maka kyerɛw sɛ Swaziland kuro no sɛ sɛ ɔmo asesa kuro no din ɔmo sɛ afrɛ no sɛ Miswatini okay ɛno ne yɛde brɛ ɔna papa yi wɔn nso so ɔyɛ ɔhene a ɔyɛ kenkɔn papapapa sɛdeɛ yɛwɔ ɛyɛ Ghana ha na wobɛpie mu asantema ntam a wɔtumfoɔ wɔte kɔkɔɔ so wɔpem so asantema wura mepatwɛ wɔ no yɛbɔ nabɔ so no te sɛ baabi a yɛde na trom tumi sɛ yɛde na sensɛn baabi a wɔso ware yie paa wɔbie anim sɛ ahemfo a wɔn abibima mu deɛ papa yi wɔn nso di mu akotene no nea wɔn nso aba yi wɔdi mu akotene paa mpanin sɛ ɛnuma wɔn ntakra sɛ na wɔtu bɔ mu nti papa yi wɔbɔ mmɔden sɛ wɔba abɛsra Ghanafoɔ na wɔba no na amanfoɔ dwe sɛ wɔboa wɔmma yɛ wɔn mu ne papa yi aba a meka so ɔde ne yere no mu aba a sɛ ɛyɛ tabu wɔ mu kurom sɛ wɔabɛhwɛ ne yere no mu mmiɛnsa no mu anim sɛ kim yɛbɛkyɛw na mti wɔ yɛ wɔ Ghana ha na ɛnkyɛyɛ ɛna ɛyɛ parliament committee bi kɔtena ase a Supreme Court na yɛpaw abadwokuo bi anaasɛ mpo no atemmuafoɔ bi a ɔmobɛkɔ akɔyɛ adwuma ɛwɔ Supreme Court hɔ a na nnipa maako nso wɔn bɛtena ase ɛma a wɔtoto wɔn ano na wɔtoto wɔn ano no mo nyinaa mo ani tua ɛyɛ MPP amanyɔkuo no minorityfoɔ no deɛ menim sɛ wɔn nyinaa obiara no wɔto aba no de ma wɔn so wɔn nkɔ Supreme Court hɔ ɛsan sɛ yɛn nyinaa anim sɛdeɛ politics tie wɔ ha nanso NDC foɔ no deɛ wɔn deɛ wɔn to ɛde ma wɔn a meka sɛ yi saa nnipa maako nso no saa mmerɛ yi wɔn anya kwan a wɔn kɔpie mu ɛwɔ Supreme Court hɔ Italy ekuro no mepatwɔ Ghana ɛka yɛde wɔn no saa global initiative bi a wɔn de ɛnenam mu no abɛboa yɛn ama yɛn nso ɛka yɛde wɔn no wɔn ahwie efun agu ɔha mu agu pɛn aduoson mekyerɛ ɛyɛ 70% ɛka no deɛ wɔn ahwie agu na mepatwɔ daily graphic wɔ krataa na mepatwɔ nipa so wɔn baseɛ wɔn no MPP amanyɔkuo no wɔn flag bearership ɛnsensɛm no wɔn de timeline abɛtu dwa timeline no dodo na kyerɛ sɛ wɔn no anya adwene A1. Okay, the new publisher the krataa na ɛto asoɔ na awerɛhosɛm bi ɛwɔ ɛyɛ ɛsoro kakra abɛmoa bi a wɔnyɛ mfinhyia no maako edumienu ɛna yɛse wɔne obi na tie saa na wɔkɔ kofa sika ayɛ allege sɛ wɔwie sika na sɛnea yɛma ntam na bɔ mmerɛbudua mu na yɛde ɛyɛ mpeampire ɛka no ewie yɛ anso hɔ a ɛna yɛsa twimako kɔkɔɔ yi bi yɛsa de buru no afra na yɛtete yɛ ne ho si yɛ na berɛkorɔ naa no yɛmantam ne nsa wɔ soro ana nankora mpo ɛnka fam a akɔakɔyɛ awerɛhosɛm yie paa krataa no abɔ ho amanneɛ nso ɛwɔ ha sɛ yie na ɔnsɛ Ghana ma mpanyini John Dramani Mahama agyagyefoɔ mu kɔ Supreme Court a yɛbɔ mu din a vetting ɛvɛte wɔ mu majority minority ɛbɛka ka mu ahwɛ adeɛ sɛ ɔmu kɔsom a ɛbɛboa a na the new publisher ɛbɔ ahomaneɛ sɛ yi minority no ɔmu nyinaa to aba no de tia wɔ mu kata nso abɔ ho amaneɛ wɔ ase a ɛho nsɛnsɛm so deɛ tia nso ɛno no na yɛse yi sɛ deɛ covid asama no mu so covid no asama no mu so a kata nso abɔ ho amaneɛ nso so ɛwɔ ha se wɔde ne to aso menya me da se mekan ndo a me covid na sɛm no platform bi so me kɔkan abrante bi sɛ nyɛ story no nya no korɛ ɛne ɛdam sɛ tena hɔ
what you want to do. Mamma from Tremunko, the Accra Times, Kowakra, and Bepacho, over here anymore. Where yet, Bruni Petabako, ya was said, Minim said, Bruni, Bruni, free Libya, and was like I said, a tire bone, Common, some Katua, the court, a son from the James Akosadi, ya watch ya, Yura, a Speaker of Parliament, class captain, ya war, a Parliament, Capito, Warmo, watch Yano. Now, what you should say, Boya, say World Bank, Mitchell UK, or must support to Parliament. Says, is here, among 4 billion man and your Mokra Gana Cracker. Now, you tell the Abicum, and that's also in the UK, for the association of Diaba, or must support to Parliament. Our Parliament, one more, as you see in the market in Kitibia, and here say, as I said, Yama Parliament, Kuta and Nasepono, a partner to Mapa, Efra. Now, Ayarga, after no marking. Yani anymore, and I simply say, Ayarga, Oba, Andy Samunukona, Wono, and a drum Cassiano Ano, Southern Dum Kumano, Eura, Afeno, marking a down, we patch Womina, also Abo, UK for Abaswania, or more Ayada Mayana. Usha, Winifoswa, and also Ayabas, what you come UK for an emum, Eura, MPA boss, a petroleum authority for one boss, and a day a year. And some be about to what you say, Ghana, Munyabutre, you will fool Kakra, ya, and check it, boost to energy sector, ama a year light, no, a genus one, nothing punu, full and seminal, Nina, Akuyi, Boko, Sanity, and Pacho, over down one story, the same story, a year GCMC, and also boosting of the energy sector, one so I can win some Kakra, our way, a year the Accra Times. The statement, the Bokra Town on a source war. Na ohwa so wa Ewura Branchampon so ade nsemfo makoma komensa to a o se eyi pillar pa enu nti se Ghana fo bo modern pa ni titu ne omo amwo MPP munyoku no delegate timi bo modern to abama na se Ghana fo so na konya pa se omo yo mampanyina wo de nyema mensa bi gwa kwan mu na no so be for pempa de abo Ghana ma Ghana so afa nto pa de efira kata na bo hwa man ase yo ase na NI enso na se die workers wo ho no se the omoso mu no omodomu machines no bibia pen eno mu buku di aguwo omunya adwuma bi ma enso strike koso den na COVID-19 ama no so University of Ghana enya asam ketwa kata nso asabo hwa mane wa asi na dem de to opokura mpo no eye MPP se the jadam no kurani obofo na nam ekwa paso se omo ye pedebetu franka de ma eye MPP amanyuku no ajese amanfo bebrebe na twetwumuti mpelefo kudampa ana twetwumuti na we kan we na we so tuma no we tuma no we na we so tuma no we ana mo se jabi adwobrao discipline we ehu hia pa ukọ bia is discipline na za discipline no menya na hwade kata na bon hama ne wase a ehon sensem so de tie so no the new center Kowakra Town so e dia ba ensam na yakeka no eno a na dodo na repeat am say manya signal say me family no to apo me bo yamfa win san yanko baby ni nyan say e wan wie ya na me so me de so emre the new center was say mame fa nko e tifi hono no Kowakra Town na tifi hono no NIA say the A1 esika che mo no chese na de aba no that is what is in vogue obi eye bi na de wan sori na se wan nye de da ya nte wonka wi asempani se wo funu ya no wan fekere wo se a ya no obi hu san so ana baba o twawuti na se wan kasa wuti no a ya no yi wo yi bone isa ni ti no NIA fo enso sori ya wo mo che se wo mo so sika gu ho a ye ntua ma wo mo che no mo mpene kura na NIA yo eti no mo so ase mo ko strike wo mo nya adwuma kopem se abane betie wo mo MPP amanyoko no e wa kukudamfo bi wo mo so de gina se pim se ene kan kese yentro mo so aba na de obedi nkunim no edru 2028 abato no a wono atimi ene John Dramani Mahama esem se ajacha wono de akofragim ama de besiesi wo mo ye 2028 ana ono obede ne John Dramani Mahama asa kosia se sisia de John Mahama na me de minimu yenya ndisi fo nyenka ho de nti wani na memo nti onti meni ni nkosia ena me chese wani na memo de obe tu frank ade ma MPP oni John Mahama hia enye yi anti no oni John Mahama de be hia sisi a wani oni nkosia de ne beba hia ti men kase de oni ndisi fo de ne beba woni se ya John Mahama minim enti kan minim bobi yenya wa ne eye hu se
John Mohammed Petete because constitution man kwa eti eduru na say ya ye beka ho ase papa not na say enye dia ma je onu di etu reverend not na new center ko wakra ta na na meguso make kan na say nipa makomako enum mehwe eyewura college Japan ni yewura baumia ni chese am so so fi kan wana onkan won ya MPP penifo no wo ma sama wo mo an say wo momra na adwobrɛ campaign no yempa tanie mpentokwa eno na akofa abufu aba ma abronya ho akoka adwam tiane monko no clean campaign na eno achi MPA for enso extra MPP amunyuko no ebra omote so no wo mu adwumadie bi wo mu suro mo ba bi ama eye kokobot ebo ka susuro $40 million anya sam ketwa eno so wo mo de abetu da mahama John Dramani Mahama me tega na mpeni Supreme Court of Nipa makoma be yensia ne ade a wo vati wo mo na anu ya toto wo na no no me pacho wo mo emfoni awodo so egu wonum se ya chese samre de kan ke o mu wura Supreme Court wonum na wo mo akwakoteki over na wo kira 1.8 billion Ghana cedis abana yi ya wo chese light in sem no yamfan sobe ebi chese traffic light one light ni nyina no yamfan sobe na se na sika ya ye dia ba beto wonum no aba na so seter traffic light ahodo anya adwuma enye sika na fine okay ene ye be hu de sika na fire every time Amansan Dawuro siri Katakyie 90.9 FM ye frame Nyameba Eric Oduro Jnr no pay ye see from near the income for the meantime Intimi bedin come on. Samson Dr. Yawo Siama. Onosu NDC Regional Communications Team member. Any penny for me anybody come on pay war Amansan Dawuro. So patch your live on YouTube. Katakyie FM TV. A very good morning to you, Master Abdul Rahman. Anigyie clothing, a very dreamwear clothing, so a very from Junction. Madam Priscilla Mavis Samira. Nadekia. A very good morning to you all. Young Korean come on quickly now for young share. Dr. Machi. Eja. You never be able to boko na zo amode de wi amosi hwe nipa sa nipa ya de ntia na mo ni bre ti mo bre so mo fa ni agro eno kre party ni mo te say oh say de bibia boko resetting na ekoso kwa wa hwe se ne Ghana esi adwoa bia sorry anopade ani je ko na dwuma so a okay not just Ghana resetting agenda you are John Dramani Mahama I promise Ghana no no one human no yen okay intino anope ye baha ye denchia okay if you are John Dramani Mahama the president of Ghana yeah they see am no ka se kra o Belgium okay wa attend the conference beyond vaccines I see usha amemu bonia the last 8 years your experience you know vaccines kra na the one kra na ni bi ti abranti du abroche friend Gavi okay and a piska and solicit funds at the award vaccines am eduase mu kra nyina enya hoden enya pomden papa you know enchia ene di free John Dramani Mahama ma obia wa twuma Kumasi baby bia obia yeah echia obia okay ya chia obia wi de na machi na bedu mejusu obu bibia boko otumfo nyankopon na nanu adaroma yamaye enyame ase party no mo so te say reformation and also rebranding and they say mo ye senior wa kan ye reform ye party no okay before we say e be hihye di nyoma be gu akwam na ya ye ntutuye okay na afi yetimi akosie nanim akoye kandifo a ye de beba for 2028 okay enti yeguso etutu nyoma senior be ya bibia be koso kama before bo mo modern
sɛ ɔmbɛtoto ne mama biribi akɔ so yi. Okay. Right. And yeah, you better say and come on to and say I'm be answer to me. I fine part, you know. Yes. Okay. Now bread we shall say dear mommy why? Aye, son of a pen. Okay, and a pen come on here, and you want to be any home come over. Then baby officer shall see if you know the cosino. Nina wow some deputy agric minister Kasa. Say no or says say any Kasano. Area who say betumi aye production be increase your production e wo mining mu no eno no e betumi aboa pa ama che say ye ho ahenha ye eno ne ade de kaka ho pi SMP so montene so police for nsem NPP no mu nsensem no ne ade ye ka ye nyina bomu a sikasem ho nsem ehyem bi ni nyina afa no ni nyina e bi awuram ema oman no so atumi afa no tuma papa e de afra na bredu abai and then to and said the agric minister deputy and near Mekika Hungina. Here now person shall see free. Mamen Tacho Yura John Demelu, the deputy agric minister. Then somebody to just say we have to mastermind. And I say we have to move to production base. Yeah. Na mitie ne nsem no na mitie na metina si ya na obeso che say yensa asna ye wo no we have to mastermind it. Okay. Na all can corner man to say fine it's good say yen sas near one you be using yet me produce in Miani. Okay. Now in Miani no you're moving from ABR the raw material form to finished products. Yeah. Now yet me EDB or your main one and the can export to the outside in a baby Nescadia or main. Yeah. Now all can in a man to say or touch you adia say yen sassy. Activities be koso o meima say yen sase papa but me hu say otache wo ho which is very worrying. Okay. Emre bi atwam enche some of the journalists campaigning gitsi ho say no we have to deal with that menace ben American one say I'm talking about Garamsey. Okay. Yes say yen fu sase essence sase edito no baye sene be ya ye betimi adibi wo man mu na bi beka be supply their other neighboring countries say some of the reserve forests yenim se na wo ho a empo abandadan so bunani egu so a aban fufure sene osi champion yes oba make sure say you very pill LI 2462 no but say oba was say we amendment omu giginem yenya yewura Omanpenyin John Mahama Jijinam said no Oba we have to declare state of emergency our areas especially your forest reserves and your water bodies no send a bear galamsey activities are air cost war they will put a stop to it. Deputy General Secretary Adin Samsu Tuja and Ramika Wasamofia was declaring a state of emergency as long as the illegal mine and as a galamsey is concerned. And you know money here as a seer. But again as from Enra to Ene. I saw since say meaning say they were just scamming the people for political power. Because if Enra, yes, because if Enra, which simply to say when you the people of Ghana gives you power, you are coming to declare state of emergency on our water reserves, any forest reserves, any galamsey activities a best stopping. Or say Uber repealing the LI 2462. Nasa Oba Nasa ye be before for meaning say you have come the people for political power. I see. Adia nenye run enye. Senra we say Kofi akori sika nti wabona ene kwakuri sika se obon. Enti se obegina kase now no enye declaring state of emergency in here. Metie eye onimonyam for Kenash be. I say no. We have to declare it. State of emergency was our forest reserves. No. What I say, and even here, some of the NDC political activists are involved in the galamsey activities. A whole member of parliament have been cited, and other said there were a series of information, and I said notice. Then also said during your tenure, also many of your leaders, and I say your big people in your party, they were involved in
such acts as That is the reason why the people of Ghana voted against MPP, so that you will come and correct the wrongs, not that you come and worsen the wrongs. Okay. Me patriotimasi. Enti na me expect say nka deputy agric minister can because yemfusas no omo de galamsey no say no. So how do we deal about it? Though ebia land na won yemazimite innovative ideas or but yentina sense as no mon say no nkosa. Yenti enas asibia ni ho a ye de bedo afu. So senko all kasa na nkoka ko ho a say no. This is what we said in opposition, and we have to act it when we have come into power. And Kameba and Kamenka bibia and fa galamsey, but galamsey in sensem no koso e hard say omohwe no mo tackle na ye solve it once and for all. Okay. Afi oka police in sensem in connection with training teachers ya post you omo my adwuma for 10 months. Yentri omoka omoko pikete wo GS officer aban sa suma police force omonko ho na omonko brimo omo and minua eya se bio abranti wa wako school wawie ababa wa wako school wawie ebia se bio owo ebia western part na ya posti no ebia de ne ko eastern ne maame ni ho ne papa ni ho wakoya adwuma na bosumi edu entemu ni yentimi ntua ne ka na omakopikete wo GS office to make sure say the right thing are done so that they can be paid na yesuma police force omonko no nko biru ma and then I meet before some baba na meet some of their interviews or my granted to the extent say even omukọ ho no omukọ accommodation omukọ rent na just 1 year akaka crave na 1 year na so one hwe na efiwura for ebe pamo and even yentimi ntwe omuka na se ye mo a omuhwe no omunya the sign man to go to the classroom and teach our words, which is very, very, very devastating. I trust the government, you know, and we have to sit down with them. Maybe give us some time. Yes, in Chomka, but enkurana idea you mumu idea you my share say abanwe aye bipen. Abanwe aye bipen. And your mom in my because there was some time passer, some teachers work for 3 years. They were paid with only 2 months as a 3-month salary. Enti enkurana eje o my share. So man now one so and demand what is due them. They might be working for maybe 2 years, 3 years. Never actually yakutu omoka 3 months. Pay na dia kani na abana share because John Mahama ebida. You say do I ebida no so be ma. So man we need that. Enti media mesre aye the sector minister Odimonyam for Haruna Idrishu say you have to sit down with the education people. No monkasa. They have to come to agreements. Na bibi biara wo be so moye some are demanding for omaye juma almost staff ID almost some kind ebi so ni I think PV bibi so they have to normalize all these things. Enti minister or start your juma onye aketuada edi say minister or start your juma edi say or start your juma be 5 months into onye aketuada timunya abotre obi aye adwuma wa ye adwuma 5 months into onye aketuada obi aye adwuma 10 months ni untua ne ka okochira de obede na adwuma ye fan wetima kochira nkrade I see adwuma bi wo ho a say at times no who opposition na o kasa when you come into government it will come and bite you. It will come and bite you. Enti ye be sector minister ne say onhwe na yenuanom na omochirade na they are demanding for their salary no. It's due them, so they have to pay them so that they can go back to the classroom and teach our children and teach them well. Now, Brady, and I can say you were a NPP regional communications team member, or sounds you mean, Doctor, and so Ewa Hasei, Dr. Isiama, and so Ewa Hasei. Mira, what are my into you? Okay. Some it's a clear admission of say
na aban a ɔmo ba so ɔmo faili yɛ because admittedly no admit say Akufo-Addo aban no ɛntimi amoa Ghanafoɔ tina Ghanafoɔ yɛ de ɛto abɛtia na nti no aban wei nyɛ biribi foforɔ nti first and foremost no wagye atom sɛ n'aban no faili yɛ alright wohwɛ nsɛm a na wɔka bebree no a na yɛ centered on galamsey any teacher for issues a ɛbaa nansen sɛ a friends deputy agric minister nsɛm no na de good ɛde ɛkɔsi hɔ secondly so ne nsɛm a wɔka nyinaa no topics a yɛde ba yɛwɔ debate because topics a ade maa no nyinaa because of propaganda nti ɛnyɛ ho asɛm na ɔbɛkan nti I will start from where we have to start from. I see. Na ma rebating issues a wɔde ba yɛ nti yɛwura John Dumelo deputy agric minister mekushia on Ghana China expose AUB no moye meeting bi na we are said ye say unim bibi na osu afiri do nim ho a enye bone China your man bi a one impun to semi day ekwo o in terms of production any economy nsem nyina no omo ye developed countries a Ghana for yesua de afiri won ho okay you know because of technology you know China for utiminya resources keto bi a utimi maximize no ema ne bebree and agriculture so ko nanim enye first ani e de se kan kwa ne dopepam nko ano and the modernized agricultural tools and e adwuma and is ewura John Dumelo ekodina simpie so ka se ade a yesu afiri China for nyina in terms of advancement ne be improve production a e ne kwan so ano no na we are born to 2024 no so ewura John Dramani Mahama me mu say the policies ni nyina economic recovery driven and all deba go 24-hour economy I can once a month in July yes start here you can launch it in July so you best start here all the sectors are on be signing up on the 24-hour economy e best start it you know over 24-hour economy no in Ghana you man for 8 hours averagely and Osha baby production some no from Anna during year Akufo-Addo and Ado Danko Akufo-Addo time na consumption levels no show into aban we are within 6 months esua de hu say e was said there be a tetenema na ye nema o Ghana o see system kakra na production level ekosoro o ha time an e wo Akufo-Addo aban mu agric poultry farming ni adade nyina akọ fom all because inuane kra na de be he enkoko no kra mpo ye dey ni nyina na no boy ye dey ayede hyperinflation you can say a lot of these things are happen here ma Ghana ye din ma